Tiefo michia obia medin di AC ohene. SƐDEƐ YɛKA no NIE. Getting it right. Na dwumadi no nsemfua a ebedi dwuma no makoten. Ebi ye ne yefrɛ no nsianim. Sa ye English kasa ke yebɛka sɛ prefix. Ebi ye suffix anase nsiakyiri. Ene lesson na ye adesua no. Yato din sɛ rules of pluralization in akan. Okwan a yetume de edin bi a ɛyɛ baako kabea. Ye dane ani na ye dodoɔ kabea na ye papa a ne twere mu edi mu ne kamu edi mu sɛ yedi dinkita ho ɛno nso edi mu. Afei mo memfa nhyehyɛ so ɛ. Ni edi hyɛ koraa yɛ ɛbɔ stone anase rock ɛyɛ baako kabea. Wode atwerɛdeɛ aba bɛhyɛ animu pɛ na ayɛ abo na ayɛ dodoɔ kabea plural. Akuapemfo bɛka sɛ abo ɛyɛ atwerɛdeɛ no ano na san ba anim na ayɛ plural na sɛ dodoɔ. Ebio yɛnhwɛ ɛdan ɛde a na kyerɛ sɛ building ɛdan a nipa da mu. Ɛdan no ɛyɛ baako fua. Enti wode nsianimu a no ɛba bɛhyɛ da no anim ɔbra wayi na firi wa na ayɛ adan akuapem ɛyɛ dodoɔ kabea. Afei yɛnkɔ ne toso mmienu. Nsianimu na ara anase prefix no na yɛdidi dwuma. Emo ye free a ho ɛkɔ ho. Nsianimu ɛyɛ yɛnhwɛ ɔba egyina hɔ ma akwadaa baako. Uyi benefri hɔ na de aba mmienu na ayɛ mma. Nti ɔba ɔno befiri hɔ na ɛno nso so yɛ nsianim. Nsianim maako mmienu aba bɛhyɛ hɔ na ayɛ mma. Ɔbarima ne di hɔ bio. Ɔbarima wode mmienu ebesi bɛno anan mu ɔbra wayi na edi kan na free hɔ a wode mmienu bɛhyɛ anan na wanya no mmarima. Medum besia da foforo yɛbɛsan hyia ɛwɔ SƐDEƐ YɛKA no NIE ɛso medamase.